Mamenkwa Western North and so Jabusu Mensinimo, a cry no so de Afuafiekrom. Woman so ye if he said, and they want a money bonny Augustin boarding como. Said I'm go for you, we are one cocoa, no so when he saw catch an Indian agent and say, Cronoma is soon. To be in Nam Hokra womb, where the betchness or cocoa now war hatanade, was a sunny nadico, a woman how, or money Adom Kasee, Edin Comway. Afuafoɔ ne ɔmanfo a wɔn ɛte Afuafiekrom ɛde ato Adom News Central for anim sɛ ɛnam sɛ nkanea anim patem hɔ no ɛnam so ama koko beans a wɔn ɛde gu hɔ no ɔmanfoɔ ɛbɛwia ɛde kɔ a yɛ wɔn ka wɔn ɛkyerɛ mu sɛ ɛfiri 2016 na assemblyman a wɔn patem hɔ no wɔn keka sika ɛbɔ mu ɛde maa no a wɔn ɛyɛ wɔn adwene sɛ wɔn ɛbɛtwe nkanea bi aba hɔ nanso bɛsi nnɛ nkanea yi sɛ nam kwan mu bawo sɛ ɛbɛba daban a wɔn anim wɔn nam nsɛm nso ɛde adesɛdeɛ ato aban n'anim sɛ wɔnyɛ biribi ɛmfa mom. Your crew had light system the day problem will happen. From how to be a light one, I be a browser and a best 2 miles. But best 2016, and on basis of light post or had them. Election time send on basis of light post, so say basis abbey. Light in a bimaha. It's when in Tizama, ya hatakuko or hadam cramp, I don't know just all was now cocoa no. Light in Hinti. See ye tikuko do kura gua. I never channel man for assess a cuckoo at the court. One basis post about 2016 up to now. You hold the echo. Waka we say, Waka we say, tea. And one say, you know, you're 2 years head in Yamebe. Cocoa to cocoa go a password, or not, light in the hunty. Say, what the torch in a way. The what you say, who would be able to go to cocoa, we didn't go fear, we want to be the cop. The light in a day, or boy and so in the Ome tree. Womo esande to Adom News Central for anim say enam se nkanea enim patem ho no ema nkwara entimi enya nkanea emfansua womo ade lati ni kuroma ntema skudo besi no hu se wokwa ugodo ho sum kama ho sum kabi sese udu na lati ni wankrai eno asem gomgu wasa no so mgu te besre aban wo finance form na womoa se lati bakuru mu hu se ebeboa ma mmasua so apagya se yana ka lati wo ho a kami huni se ka wofo bia be hye de base wo sua de anwumre school for kura mu nya light no mu de sua de nja ma high school no kura no nkwala na ekọ de nso nkura nhyɛ de nim papa nti light ne de o ma de ehwa mo papa ache nti me de makasa abato bia baso anya de se matu bi